emmoa ne afutuo so ohia afutuo ne adesrade bia ewo se wode emma ne papa na de esiye ne nyina no ye behwe na yabom nkyiremu ede amount na ansa na da bia dada ye de asem ne bebre wo no abrewati ametena se a eya ye pese ye de kakra emma wo na ewo abrabom na pam de uguo no eno na wutwa you report you so SOMPA and kind dia uguo no eno na wutwa said wo hwe Matthew 7:12 ho na waka asem bi wo ho eno ne the golden rule ewo apam dada no mana eno yo foforo we nya wo de animu a Matthew asempa ewo apam foforo no de edikan no krata no de edikan no a Matthew 7:12 mpacho obekan ho kakra bi ede amayen 7:12 ho na yakan Matthew asempa etire yenson ene sensan so du mienu enti ade bia mo pese nipa nyema mo no monso monya ma won sara na ye ne mra ne adifo no apam de wo pese wo yonko yema wo no yesa fama no meti asem bi na eno na enam so ama mede safutuo we say emma akwada bi oti obi nchen in fact atete ni ayakayaka dia nipa no de na efemu no anu odin na akwada no so quite unfortunate ne maami efrim ne papa efrim ene wakwatena ne se wa nchen ne se wa ne so ono so ne madoso nti wakaso de ne eka ho ana ne se wa ne de na ma ono na danfo bi se wone ne metena nkran hase no in fact ya rehosem na da biala daya na meka se onye obi na aye bibi ba ma owuo ne yemfa so bo ne nyina mo no wode hye ba ne de ne papa ne ma meti ase na se de wakwa ya afena total afena na se mamenka no house help ya won se nie nigye e wona brabom apam trusam no aka se ababia wuguo no eno na wutwa wasama ya ti ase se de obelu wasase so bia no papa oboniu obebu ho akonta third and fourth generation no ombete so aba mese kwan bio na do ya wo ye ntina me mame yeboa meka se ene menya baabia gina wenya abrabo mu nyina so na nso ma behyem minuano mo aba behyem ade ama no ada me call baabi ne ye ka asem bi na me se makai mese kwan bio na ase eniema bi amoye no so ne bre mo ya ama no aye kwa wa asafo na wo sumum okay penyi ba kwa asem o kan ne se eye nkasa sase bia wo seti ase no na bia wo ni binti na bia bibi se na emom na do ye ya wo ye ne no kredi ne nyame sompa ya wo som ye na ho akatua ana nyame de amamu okay ampa me dadwene sa asem no me ho se ye no kre because enkanye bia ahase na wose nka metena bia nka me nyandru sei sa na meka no okay ka me nyanru anyikanya metena bia ne hase no because I was share enrada abrantie bia oba adwumedie so maami akoso agwo aboaje bisa ne se wo pese wo ye dan wa abrabom o se minimo de bebe bia no wasom esam baby a wo frɛ ni ntina se ase enkanhye bi aba ne so wa abrabom se ufra ntomago a ya wunni apipra gro na to da bi a ahokyere ma wutimi kɔhye kodi na ho ntete na ebi mfira wo ntoma no kre eto da bi a na ama wonom confidence level no kra ekofom onim de opefisa wonim se me maame ne me papa hia busua mu omufre ni ntino yeli na gini nyina sa na befa pacho ka kira wo se wo de no enye sa apam na me wani so ade ba na me hwe ba bia me hwe ba no aha ye me wura me ne wo mabawi anansi o ketwa na owo no se me hwe anansi bia medi mu wow aso bedi de o hwe anansi ayampa so se ni nuanu mu nyina ne maame ne bedi hia na se yawa ono nkwa woni bi da obo so obenya boafo ama wabeyi na firi wo mabusu anim enti apam me ka mana kosi se
me metimi akasa me papa adoye na nyame so ne nante power nante nyankopon wanim ne so pa ya ode man ne so aba e na aba yen so no nti trasam ne kan ya wo moa de obenu wasase so bia no obe say if you do good you do for yourself vice versa if you do bad you do for yourself and your lineage enti de wo ye ne bia no oye ma ho ne wo nchirima enti sa wo nwere wan kasa ho krampo no a think about your next generation. Akwada baba awabi oko ni suku ewie suapon na national service uwie school suapon ho se okosom eye oman no afe na baby okoye ne national service na ye private sector na okoye na eye adwuma kese pa okoye na papa na we ye panyimu wo ho no je ne krata no so meraba wey ni ye kama nka me ebe me desen ka me no be ye adwuma wo kasa e de ubuade oba me hu so wo ahobrase in fact me ne wo enya interaction kwa akire nso no se wonni nipa ye adwuma cha ubetimi de be se 5 minutes kra hu nipa no se ne wo sitie ka me fa ododo nso aha ye ma ena wo hwe ni din no no se wo din ni de sen biem obo ni surname no me de comfort bio okay me papa di bio okay me ware ye me kunu de yeboa na me mafa ma me yeboa no enti me se kwan bio ni din ni de bio na mfiri me so enti akwada ni din na bia comfort bio papa ni hwe na o se abio ufiri hefa ena obo ni nchi me free dwabin asante dwabin okay o papa ne hwan ye na wabọ papa ni din panyin ni gina ho na wode ne nsa egu ni busei so papa ne hwan na wabọ ni din ana o se bra me nkọ kire wade ana wode ni pie free ni office e call wonom our big compound o ma to fence wa fa ho ana wode ni pie call wo mo main entrance ho because ye wo gate ba ko won chen ya obi free no ho e ba obetimi afa akora ne fa ho ne baaye enti odru main entrance na papa ne say wonim oni yesi we statue okay o maye ni ti say na esi eyiso seme ma cement wo kama akwada no hu papa na no na waso sum no wagya ne ho atofom na o say me papa ye o say wo papa ni wo se an e wo adwuma na wo kopɛ ho kwan no okay etipanyin no efa no free form no ordinary akwatena na office eno o se papa wei adaroma enti nenne me ye panyin wa hase no mu wow obeye security e wa adwuma mu hase no na edrume bi nanka akwanya baaya na wase ye de ni tukwan na ne man so tusa eno o se wakwa wanyi obi ma na nhwe ne ma ne nti no wa ammo ne yira amane wa ammo na busuani bi amane enti me no de krata ne ma me so mo fa me din ye na me nko no so obaye no na papa no afrim okonya baabi si ye no obe na papa no ko na papa na afrim no ono so ne ye de ne beto adwuma na no se o me ye panyin e wo ho sa bre na o ye adwuma as apprentice na no wa adwuma mu na wa be panyin wo ho papa na wo bo an nti o se na adwuma na be come inside this is what I can do for the man say be ye betimi I remember na say ye be kai no abribia enti wo papa adwuma we e ne dia e kwan bi so enti se wa ba dia ma enya bibia nhye na na mu a me bi adwuma ne foforo branch foforo wo ha okay ko na wo so e ko head wo ho me dia chew ose wa bie branch se adwuma na be hye ne so ma bie branch new branch aye no o de ache no esansa ne papa ne te ase a e wasenka wa mma ne baabi pɛsi ama bia ka wo mu no correct enti ye ka mna kosi so se ade bia wo pesa afoforo ye ma wo no wonso yesa okay na enempo na wo ya ade bi wantimi ate so aba wonchiri ma na se wonchinkafo ye ombeba no wo ba bete so aba ewi ase de obeye bia no eda wani papa oboni o enti sa wote ho a duadwen pa to anama wa den sesan ye bebre wa brabo na bi nso ase ya foforo wo hwe eye David okan asem bi we kran popo na kan ye o se yandwuna afoforo nso ye edie ho sometimes wo dwuna ho anu wadwuna afoforo nso so de ho
enu na betimi aboa ya pam ukọ na bibi ekoye ma no a me so me ekọ bibi ekoye ma me akosu aboaje ya ye hye na ase no se bra patek enso ukọ na bibi ayi ya ma na sumudwo no na emom se me masumudwo me ma me akosu aboaje asumudwo no apam asumudwo no bra patek asumudwo no anya ade ama me akosu aboaje na sumbedwo no da inti yanwina afofo ye de na de ebeye bia na yehu se daachi bi no akatua bi wo ho na akatua na ebeye papa anase bone na ne wo kra se mo bade ba asem na no mo ka acho de oye na uja no ho no suban no a otu ana mo wa asase so atu ana mo pa na upon all of it no ye catch all say etwa se nipa wo prekope owu achi no atemu wo ho menim da mekra ebekọ ne bofo nchen menim danso a wonso de ebekọ but yenka hu se ye wo nyankopon bi adankwa ama no so ebekọ akobu aten e de akire ne ntino enye se ya bra bom ye de nko akwan so ne ye de fa na emom yenya mesumu ene yen bibie mo no yenka hu se ya bra abo akwantuo ya yetu ewia we se yase no edenden a eda bi beso a e wo se ekobu nkonta bi akire yen bofo no na duru ho akonta pa ben ena me nu mienu ekogina eye papa na animu a ye betimi ebudi achama yen kran so enya ahome me bre wa hase no mu asase so santini so ene eyi bese mranti ahine bese skafo na womu dide no kura no womu sa ye papa sa akosoro ahimemu na wo ye sabi hia ni te same na wo nso so wa menya bi wa asase so na wo sa akwakoto jam dia sa ama ne hunu prenu ne de erade ma ne mpare ye erade mu aye na ene de yati yentimi mfentu ana mo na yenya afoforo nso edie ye na omo nso omo ne nkofo mate no wo munye omo ye wo munye yimu ai wonu obi te kura nka menya emma wo mane hu se eye obidie eye wa wo dia wo munye te se abusua na nam so ntie no o ma no kura bedi ye se wo hye na ni bra pia wa hwe ada ko be poison wo ma no kura ano betimi edi omo bone enti yenhwe saa de ne nipa koro na America no wahu yenkra ha ya na ayi obi atia me na so ama ayara hosem apam ma yenko ayi ho kakramra di ayi we secure ho dwama me na yenko yenim ne akwada no so na asem obomobo no yenko nkotie na re hosem secure ya wo ba pe ka ho asemi no ade a yeka security asem na yeka yetwa ne tia ye ne secure no esan se ubetimi abo wahimfie ban na akwa bia ntimi mfiri baabi emetena ohempon akonwa so yato ne faso enyi meye hofo mfram nya ho nkwa na uhia secure sanitary pad eno na wasewu yizi eno ne ahotetam a awie mmiri no Ghana emaba wa si wonyinta so no esiesie wo mo ahemfie ne wo mo nkomo se nkomo no nkomo eda ya nananom ba na wo mo bedi asem a wo mo aka nkonwa so basa nso kola ho nkyere woda dabi ho nkyere woda kura sansa wado ho afri infections ne asini bi wo ha be wo se infection nti na ayetwe obo asa etiato acho secure sanitary pad be siesie ho na etimi amwa ne makama amount na tight na infections ne free wo onka esa se yeast bi asa metina konwa sonso bi gume ne ade pacho we say nya na alon rubber ne bia pure quality per cotton ena ye dia sanso ne bia ohia secure mo na wo mu no na maintain wo mu no mo na echeche ne makama amount mama excellent wa kofa bi e wa dum pizza to kumase for de no okay ena eye kwada so estate taxi rank ho ye frɛ wo no me 0243 862158 0243 862158 eno eye secure sanitary pad na e manage wo mu de awia e mema no so a mo prostrate ho nsam no enkoye no mbekwa hefa endpoint homeopathic clinic ko ende wonyale wa hodo nyane titu na akwa be ma obetimi aka say I'm free from prostate enlargement prostate ne dia wo ho dada okay eda ho dada
na ho no ebi a ho atwitwi kro bi ba ho kese anase cancer bi epese ba mu a ho na end point is fabra na onsiesie no enfama ho na obekasa I am free from premature ejaculation ade edi minya che ye eje me mema sam ka dem mema ne bi wo ho mu di arewo dem oba asa gentility home cry oba bontia obekasa bibia akwa fine man no okwada na ya asem enti mpacho wo bi sport anase pap na se member bi betena wa na umucha pacho no aka chance koda enye hwe ade achi akọ end point homeopathic clinic e wo shell signboard spinters kwano so anase kro no mabo hia kumase na sa anajo tena baby abetena sa ne nyina na ebekọ be ma so say fear de na oti abonte say bia ne ma nkoye mfama na ose enka ncho say apart from that no untini mo nyalewa ahodo bia wosiesie ma wo sabo no nso no eho atechema fabra na wonhwe mfensi kwatempo mo ma na afenso obrebo no so no pacho eho atechema nsu agina baby hepatitis konya no anase bia nsu obi se nsu agina makoma ho na ye kwotwe echina ye ne se no so kora nso ho sika nso nya asem ketwa end point homeopathic clinic doctor se freno 0244 86 70 68 0244 86 70 68 and 0274 23 43 21 Nampa Cho woji edro ni wi a se obedi di ansa na wanu mo se obenu ma wi ansa na wadidi o to da bia na ehonam mu enhyeda esisi so nti wontimi nkomu kaase en stress wo yire ne sa wakanche ma no ya zuzu fa no kwhye mu kaase to da bia fo ani kire mu ewo atomic kwano so hacho atomic kwano so transition chen ho and a hajia special local foods ewo na aduane bi wo ye bi mpacho wo ye wo to bedin wo ye ayefro wo ye nhyiamudie bi opese ma me akosu agwo aboaje to da bi no ne ye be hia ha se no mu wi a oso hajia eba ahomache kura ba wo se jollof ya ye na hye ne ye aba me pacho upe aduane no anytime bi ampacho bomodin ase ye fufuo ene reren kwan abekwan na senkate kwan ene ebunabunu light soup no nyina wo ye bi wo hoto zafe ene nkwan kama nyina no ebi ewo ho aduane ben na wo pe mo aduane ni nyina bi ene na salt ni nyina no ebi ewo ho aprapransa akanchie empotompoto ena nuhu afe ogwoto ene kokoto ni nyina no ebi wo ho 0246 359921 0246 35 99 21 and 0535 484392 na ebi awde ye kasei wose ana mi didi ya nso da na menum eye kasa mineral water na nsai typhoid no aba dodo na yenya e de free yensu na Kasaloma Ventures a wachira kwan wa typhoid back hospital na chi ya no omo se omo fidie ne ya mono sanso na bia no what a very serene environment and na wonom ye no ho womo so mo ye adwuma ho no so hote eti bibia e very serene e wo ho okoto omo a se ye hyegu sachet mu ana se ye for good dispenser no omo de ade akatakata omo tite se omo ewo hospital babia ye je awo no ana omo operation omo ye surgery no okay enti edin pa se nwi ebeto nso num ana se fi o ma hye omo nsakama anti contamination e ko baby omo de ayi ya friend is saying bucket bitete bucket ni bi ena omo de asipa ena omo de tube bi ahye mu ena omo de rubber white nti omo ya machine bi wo ho no omo de ahye na akate no no de ato ho baako no asa ya saa na bi no mu twa wo mu nso mpacha ne nsa fi omo sterilize ne mo remu fi krampo no ebetimi ama oyade me pacho Kasaloma Ventures say kasa mineral water no kojibi na wayiyo empanyifo ahodo agamfo ene adofo ye besra wa na so mbejam wo no watimi di ama wo no dwumedi bia partner woto anasa warje a dispensers no office ahodo no eya munya bi me pacho betimi afra ne 0206 469 430 0206 469 430 na enu achi e bia de wo sin so kra mintimi nom
Haja special local foods nuane kura nyama kono menu mu ato mentimi ni di uba akohoma me pacho eye di so mfaso e so mfaso na aduane no enyi sika ngu anase bia osmare ente no ana na me honam twetweme ana me honam ye me basa mentimi nkwa adwuma me honam nyina maposo ye me ya na fe otwetwe ni mu mpacho eye time ba mesha edro waso we se yankasa ye dido no kane dido no wahu enua na bena ne hini ne nuta no ene ne haban no ne akeka bom ye dia fa befo kwan so e de agutuo mu kama eye time herbal mixture Pebia yeton no eto no bia no herbal shop any pharmaceutical shops ahodo nyina mu no ubenya bia to opesa wo ne doctor ota frija etimi twetwe nkomo so dia wadaroma 0244 417 669 0244417669 wenom ene enyumekuo a wadaroma wie MWHO ASEM dwumadie no wobo ye chidom aboya dontia ye de eba bedan wo apama kwada na asem ne yare ho no se yamoa no na onfa chopa emma ne papa na onso nim na ba bi aduro no ye besra mo ne wo ha senso no se ne ana ne wo si ho me fa ne ade ni nti na homete nokre na asem nyina ne se Nani Freddy Bears and fear 9 fear num now no hu abrabo ahyase no na ne maame eni ne nchen na kane ne de na ne maame wɔ ne nchen ti akire kura nsa na ɔte sɛ ne maame adwane agya wɔ mo ne nua baba akopɛ ɛkɔ agege saa bre na Nigeria ai saa kwantuo ne ba so no ɔse wanya 28 years ne maame koye no wante ne nka biem ekirei ansa na eye awura no eba no se ne papa ene ne yire foforo ne papa no kwawale foforo nti ne yire na okoware no omuso ni mute se wo mankasaba esansa sa bre no kura ne yire no okoware no onya nwoye enti ofo ne nua ba no na epanyi na ne nua ba edi nachi na maame ne so mu ankasa epia wo mu wo school mu a wo dru JHS 1 ene nkra bone sem sha ase ba na afa ne papa yo bi a no ye business ta account no timi o ta tutu kwan so ne papa ne ntant na fie na edrumre bi se okọ school mu no ase won kọ school ni biem eno nti no ne maame ne nyini free school no wo mu ne nkọ ba foforo esan se teacher ni bi atia no wo ho maame ne ye ya wan konti maame ne so ka se won ko ho de a wa ya de na nye na teacher ni say wo tia na so won tia de a ene ya me so me nyi wo ko ne o papa ba na obeyi wo de a na wa yi wo se akora ne se wo tena afie ko si se be 2 months ne papa eba ne papa ba ye na se o mo de ne ko school on school panyimfo no so say enya ade a wo mo beje no wa ya ni omo esan so ye ni mo ho de bi ena wo mo tia no ena o trotro ne nsa e wo teacher anim ena teacher ni ne bo no o kasa atwifa o mo so no ko ofie enti na ne papa ni wona 2 months by ne de o mo se o mo ngine biem na ne papa ni option bia se obetoa ne so no wakọ school foforo o so de saa etoa nkrabone so nkrabone sam so saa de ko wie JHS no ena ne papa de ne ko senior high school na o se be se 10 years nie ena onya akwanya rura school mu ne papa hwe ne kama ne maame no temi free o se satam na wo mo wo abesim sunyane na wanya kwan e wo o se dwaso senior high school Ashanti region ne maame ne temi enu aduane efiri abesim vesting day bia no oba ho efiri abesim be hwe no sansa na ne papa ne ntantena Ghana ha se no ni tietia ne tintin nyina ne se ni tinimu ye ne de ema asem ode hyase ntem ema okonyim obi kura na de na etwa ne papa wo a no kura kyerem ne se oje school fees se bia okọ school ma no knowing se watu afri school mu ho a na wo fo kura nim da se nye school mu ho no wote day enti wo hwe na visiting day no ba wonim se ne maame no kia ne ke obebenti no na wa shada aba ne na afofo na bie wo school mu ho na wa shada ahye ne uniform de abene nannam ho enti no mu obi ahu
nti obehia no ma meje aduane o de aba ejini sika fees nso ano ade no we say we jai senior high school no okọ senior high school 3 form 3 yeah na waje school fees is no we say wo ba form 2 no kra na say we jai school oh nti oje ano de akotwe mpena oje ano de akotwe mpena one na nanfo akọ han dan e wo kuro ni mu baabi onye adwuma bia nti oni sika sa na wa frefie say maami sika so ni asende no na enkakra dako ena maame ne se ne omo beye adwuma bi maame ne so ya accountant ntia ne medru ha se no mo dia ha ne ha de me ba ne school me kwa anwanti maame nko okay akwa no okọ bi sa ya se akra no waja school dadado I said that me ba de ba last month akra no I came here me be hia no wa ha se no mo se da ena ofra akra ne so we no say I want so me my buy na pesa me ba mu school mo se ma me ni ho ana o se ba bia wo bia ne ka ho na bra na ye tu ka de adwuma ka ne ba ye nti no me share wo school akora no ma eni gina ma me so ho a ma security ne se oba o mo nche ne mra ya waduru ho owura ma na twema na o mo che no mo de ne call wo mo office wo no bisa ne se ukọ school wa ha o se ya na me konso no me jai ne maame ne te ho obi anya ne maame pa maame a ono ne papa yere ya wafa na hye ne yam se ne ba na od ne sa bo ne kokko se kwa ku adan then how se wono obi akọwo amadua bokora be maame ne se ono so ba ko school eno akonyem no ema wabo ne dua kora amadua bo no so kora duane na enya no na eduane nya no eduane de na sam kora danchen okay enti na ese de be ya ne se maame ne be kofie na wakobo ama ne o se akwara ne me kofie nso akwara ne so obeba wani na chi ama na anko ena oja no no de okọ ne baabi enti papa no eti asem no in fact ha no na oba afie no ena ofra akwara ne se wo mla akwada no o se wo ma wa hye ne baabi owo odinako akọche no papa na akọche na hye ne kem na kọ o se ayi sata mabu akwampotem ho na akwara ne dwane kọ hye odinako police station e wo ho amoma a threaten ne se wan school na omudi ni behiem amomo bo ne kola se odinashe police once so mo hunahuna ne ma no ne ba ne nko school se open dachi na osese ne a maame no kọ ye no osa ba ye no osa de chopa ba papa na papa ne no wa warranty no won so mu biem enti papa ne ka so no edo anu wo maame ne nyina no de ama nkwada no enti nkwada de oka wo mu hye ne yam to da bia se mema bi nhwema mema bi nso hwema no kre and please for ne ya na de nyina wie no still akora no ko school mo no ase adwane na papa ne ja ne life man no wansesa e wo ma na papa na ese de anya hwe me ba no no na ni ba ne ho so na wa wo me makomakom yensa e ma fufrofo different women na me can say different girls because a young boy afa na wasi so afa na ese ka se wanya 28 years one ma yensa e na akwa wo nkola yensa enti ni papa no okaso oni ska no ma ni ska se o de ko ba ko homa oni balanda nso so be ya ade ti ni papa ni be hu se akola ni duabo bi kura mpo we kire no we ne kura ya akola ne se wa na kwa asori be bi no o se a o ba bi yabo ni dua nti mo hwe ho asem nka o be fra ni bi sa na sa mpa ho e na be to odwa se wo ne maame ensa kura afa afuro na ba ko ne na wo a won hwe no na maame no akola ne maame na ase na boni dua se ono ntim ne be ko school abefa na ase ne de ontimi mfa akola no nsa meto ne so papa ya hwa so bi asemi nyina se de aye bia no be hwa akola no ono koto adwuma ma o se no wajai mesua excavator no na ko no wajai mesua we se no na ko no wajai na papa ne yi na asem se de waburu 18 de se de ono ano de opeso oye ne ho bia no o ho ano osaba se opeso wakosua ka atwinti obetwi ka ne papa na kobo be sia to ka na mano a se wo sole anu o de amaspe na wada se omo ne edrum re bi na wose omo che omo kobo okro no o se ne namfo bi e na omo friend se yese China fo diesel o sedan galamse fo yi bi na omo de ne namfo no kobo okro no e na omo diesel na omo akotwe ye be chi wo mu no na omo friend so fa ne car no emefa wo mu se no omo kwa akose diesel no omo kwa ya na e China fo no so omo nya hint e mo bo nkura ne ba akokula kun no
ɛna ɔmo kaa sɛ kaa no si wɔn nti ɔmo fa kaa no number ɛna ɔmo ma police bɛkye kaa no akwadaa no adwane odwane yɛ kɔhyɛ me sei no yadeɛ akɔsoɛ no so yɛse na koma yɛase wɔ amɛyɛ surgery sɛsie yɛ a ɛnya adeɛ a ɔbɛkyɛ ɛwɔ asase so ne kasa koraa ne nhyɛ da ma na ɔse ne papa no wapa ne kyɛw sɛ ne papa no so abɔ akɔ nakɔkora bɔ maa no nti oni Ghana ha koraa on de abrochie no wakɔ akɔtena na ɔyɛ sɛ ɔno so nyɛ adwuma ɛna ne ba no sɛ no a ohia mmoa ne papa no so sɛ ɛmmoa no kwan na si oni bi a wɔde bɛma no na akwadaa ne de aba sɛ deɛ wayɔ nie onim sɛ wanya adeɛ nso no onim sɛ yɛpa ne papa ne kyɛw anaasɛ yɛka biribi kyerɛ no a obetie na watimi atwa n'ani aba abɛhwɛ ne sɛ deɛ ne dabre mu ɛne ne didie mu ne tenabre mu ne pɔmuden ho nsɛm mu atoto apɛ nti abrabɔ no etwa ne mpire wei ɛne asɛm a owuraku wɔno so koraa de kwaku yɛboa o ɛnɛ kwaku yɛboa wɔse yɛmfa ɛnto yabedwafoɔ ne yahwɛfoɔ ɛne ɛyɛ yɛtiefoɔ nyinaa anim na yɛnka bi ɛma napam ame yɛboa unu yaketo sɛ woba ɛyɛ asɛm o ɛyɛ deɛ ɛyɛ na papa ne te ase a wɔnwu yɛ nko adeɛ mpanin so wotwa atɛkyerɛ mawe a wɔnwie nam bia papa no so yale o papa no so yale wɔ abrokyire wɔ na akora no so yare sɛ akora no so yare papa no so anyini sɛ ɔnyɛ adwuma ɛna ne yere no so ano ɔwɔ no so ana yere no so afiri mu deɛ ugu no no ana otwa nti deɛ ugu yɛ no so aba na wahyɛ ase etwa no na mmom papa no ni kan fa ne bɔne nkyɛ no onye ntom sɛ ɔde ne bɔne akyɛ no ɛba ne saa deɛ wɔfam no fa yɛ yiya bi ɔde ayɛ papa no ne ne yere no ya wɔn mu nim sɛ wɔn ba ne na ayɛ ɛho yiya ɛhyɛ wɔn mu ɛna ɛde saa nneɛma n'aba no ansa na dua no koraa yɛbɛbɔ wɔ ebenya no ebia na papa sunsum afiri w'akyi ntira okay sɛ ne sunsum da so akataw so mpo ɔnte ase mpo a na sɛ yɛyɛ sɛ yɛbɛko atia wa ya wodi ma wo samampa bedi ama wo na mmom sɛ onya yi wo wie a ɛte sɛ deɛ fie a wɔɔlɛ wɔ ho abubuo obi atumi eyi ne kwan fa ho ma eyeye nti saa na akɔyɛ deɛ di kan papa no mfa ne bɔne nkyɛ no ɛba ne saa yare a abamu a ne yare no ha mu nkyekyɛ mu adunum ɛbɛkɔ ɛkɔ wie a bɔne fɛfrɛ ne ba ai ne ho bɛhyɛ ase atɔ ne ho bɛhyɛ ase asanforo no ɛkɔ wie a adunum a aka no ɛyɛ ɔno a ne mmɔdemmɔ so onyagye tum sɛ ne bɔne a wayɛ so akatua na wɔgye no a ɛno nso ɔha mu nkyɛ mu adunum na aka akyire no emu adunum kɔ na aka adunum pɛ ɛno ne yɛpɛ akyire duro nti deɛ edi kan yɛ bɔne fafire ya ne papa ne maame no ɛde bɛfiri no okay na ɛno akyi na maame no nte ase bi mu maame ne nte ase maame na firim papa no na aka ba ɔno nso n'ani afi nti wɔkɔ ne nkɔkora bɔ mu na wɔsa yare nti sɛ ɔno deɛ wɔso wɔte fie ɛyɛ asɛm o wɔn sɛ maame yɛboa wei a yɛbɔ so nei ɛhyehyɛ binom ho yɛsɛ bɔne bi wɔ hɔ a yɛde kɔ adamena mu nanso kan hu ne sɛ owu akyi na temu wɔ hɔ deɛ ɛfɛ paa ne sɛ wayɛ mfonsoɔ no na wobɛtumi apaa mu aka sɛ mafom fa kyɛ me bɔne no a wafom no no ka sɛ wɔmfa nkyɛ wo koraa saa berɛ deɛ wawie wo deɛ watumi apaa mu aka sɛdeɛ twerɛ no kaa sɛ yɛnka no no nti abaamu a ɛnɛ sɛ yɛboa pae a wapaa mu aka koraa deɛ ɛsi sompa so no deɛ ɛdi kan ɔha mu nkyɛ mu enum yareɛ no wapaa mu aka wɔ ha no ɛkɔ enti sɛ papa no nso ɛdom de ɛkyɛ no a adunum nso kɔ na ayɛ adunum num na ɛno akyi no wɔno ankasa nso nye ntom sɛ ne bɔne a wayɛ so akatua na wɔte no enti ɛwɔ sɛ ɛho mfifire nyinaa wɔ san na wɔka kyerɛ nyame sɛ me bɔne so akatua na manya yi enti nyame hu me mmɔbɔ wɔtumi kaa no nso a ɔha mu nkyɛ mu adunum num kɔ na aka adunum num ɛno no deɛ sɛ bio yɛka sɛ gye nkotɔ sra wo ho atɔ wawie nti wonya gye tum saa hu sɛ ne bɔne no so akatua na wonya no a na afei wɔn san mɔ mpaeɛ ma ne papa ne sɛ wɔn tena ase
ne yade no nyame nsa ne yade na ye ono ne bone a waye so ebre na ama papa no nso sa ebre waye mre okay esan se ebre na ne ho eden a na wode ba no na de ebo ahwehwibra sa ebre yi a ebi mma bio no afi na wo nso abehia pa wo hia moa eno ache o ma ne wire mfi se wone mma miensa na awo enkoda no nso ya aso di esan da ne so ene so oyare nyina no mekura meye ene so oyare mekura meye chese oyare no so ona asa ayine ba yansa owo yansa oyare 28 anti media makase nyame nim yare no ho bi ne bo ai etoda wo ho nyame sade wo ye na ade no ohwe dwan a obeha adwene pa wo ka kwan ho a no wabɔ na pache nti wo ba wia ne se wonuru kwan ho no na ka sa besene kɔ nti sabre 28 wawo 4 nya yare na sabio o yare a anka wakeka kɔ 5 no no ka waboro kura anka obeboro nti nyame hwɛ sade yesike ha kɔ no na emuam firi baabia ama na wo anso kura taku motoro so a wo jaja wa ma ato pa kwa ebewie no na watre Ghana senso wuntimi emmoa nti yare na ba se de be ya betwentwen nema bi so na momu anyintum se ne bone so akatua ebi ho mfana ma no mame fa number ni ntu dwansa obetimi aba ba kire wadwen obetimi de wafutuo aba wonso wadwen kire akwada no sese wanya da papa no nso mene ne kasa ye no se ono kura na eno sese me da ho me akola me nya adwuma ban na hwe me nkakra wa hase no but me nim se ebia still ano obetimi bibi kakra de aboa orueku a kwaku yeboa me nim enti obetimi so de wo de aba 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 apamo kwa nanim na wo de ba line no 0260 196064 020 0260 196064 0260 196065 apam to asoma ye na enti wonya agi atumusa no ne yade no wonya ohamu nchemu ya no ekro sabre ya wote ase no me ba sabre ya wote ase no me do fon pacho yamwa ho so mpaso ne odi ba bia kasa free yo mitasefi amasama ele ona ba mami sa tani se akwala no wedi kona bare sampa into senta au kwada no mu iswa obisi no bodi apiti samma manga samu was this camera run we have it on a more SOMPA FM so that we need to get the cause or what was that a new kona bare sam next sania papa no prema ono obdamo wabrabo obdamo sania wo that woni wasefo ebibi edini reti za kwa wo kati sambole kamera oso mo no plepa mamisimo kan Maya na wase papa pasa wonso de ode eba ya busia so de ode no betimi de aba 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 apam yana yankwa yanim mo enti obetimi de wonso adwenkyere aba besua mu okay na se ya no papa no se ono de se o ka se woni bibia adetia akwada no oso woni bibia adetia no ai wose woni bibia adetia akwada no na emoa nso so a obetimi de ama no he did his best wa bra no wa ahoden ano o ye adwuma ne but ene ono aban na ehwe na hia ena o sa benya bi na o hwe oyade ekola no o wi abesa kase bi a o man so so umu makɔhoma ne yi
nti ono no de emwa de sesese o kaso benye bia na oboa empene se emwa firi baabi ba baabi a wotena ye no na bra ba a wo boy se abre wo yare da hoi emwa firi baabi ba ana asela wo hwe abusua no se ye abusua no wo hwe de a eno na maka no se papa no so woni bibia atia no ene wo mpiri ni tirim wo mompa ye nsire nyame se ma wo ma saa ya de we mfa so mfa ne nkonse do esan se wo nkora wo akire yeso hwe wo mo na ne edika adwuma ben nkora no wo yo ansa na wo yare aha ono saka atwie na na okoye ye na we say ne bo mo ko yeso mo ko bo krono na ya chire ye penache na ode ne hu adom na we say wakoyare na wakoyare boni akatua eno no nso no ya na ani owu ne nam ti won sire nyame se wu de won twenko akiri na eno na me bisa ne se na ni da ho se wo kan wo mu hu na no mo ko wie yi na o se no onim na afo ale ka se o mefa wo mu na o makoka baabi no we se no mo so akotwe enkofo diesel ya nkomu di dwane nti asa alarm ni bro sa no na ye pe o machi wo mu no mo che na fry o mo che ne nkofo ni bi ma yeso mo bro ba akokora ma ye de ne koto konfa no che ama wahwiri mu na ono ne car na o mo be pake ye ne di o ma be fa car no ekono no amu suro se oba o mbechi no na o de ne hu do mu ya fa car no ka wura nsa ka na ade ono ane papa car wato ama no nti se car no wo he car no wo police station ya kasa kra me nim se da so si ono so mo so ma wa ma be bo police che ya afo de o yare o sa satam no nyanyale okay satam no nyanyale o kohwi mu a okone nam ya no ana sese ya no abeto ja se ya me ka kire next ne se wo de ba bi o hye bia no wonfa na homra sabre a wo kire ne yade ye kura ne se de ne homa etie no ye gya no ba bi o dana enye papa nti womra na wonfa na homa kire posifo hu se de etie na ye nso ne panchi na enu achi se yare no emu adin a posi na behwe de na kwa ya asabia ama ya hwere ne ye de hankofo abonensa e de abompadua te se prisoner no a wo mkobo okro no a ye che no a na woda ho ewie ye wo wi a hankof safo a e de bie no wo mo de ne beto pam na woda mpa no so ama doctor fo ahwe na ma no ho ato no se wo fere ho a ebe wie no ba mo ewu be fa no nanso akatua no so pa ebe yese wo be yi nanim no wayi ne ho aba na sabre ya papa no so ode ne bone ya che no na emom mo amfiri baabi ma no Ghana fo be hu ne mobo okay abra ono a ehu sede waye ne nye na wo sere ho bone fa che enne no enye betel se obi be ka se wo hwe wa ma oda chance wi o enti se entimi amamu sa asodi da no so methodist for him asodi da no so pa okay sabre 28 years wow 4 wan so wonte apo wo yare ya untime mfa ho nkwa ya asabia gise wo hwe obi nso hwe no wanti wanim antimi ama ne hwe no mfa so ama so enti sabre no nyame na ye besere se wo hu ne mobo okay na nyame hu ne mobo no se eka amanfo akoma wo mo nso be hu ne mobo bi na emo wonfa no homra na wo mo nche no wo mo chi ne wie na asam no wodi mu bem ne ho so nsa abroba saka ne sifie wo betimi asa akoye adwuma enti de aka ne se ahoto no beba na emo washa ase eka nanum nsam no de yare no efa bi betimi akọ na de aka no wo mra fie esanse ba bi o hye enkomo no kura hwese de ne ho meti se wo ha ene wo ti studio a different thing altogether na so ba bi o no on se papa enkomodie nyina no akoye se ye de ma kura a hu so hwe de na kire se yade we a wo yare no yade kan na obehwe o yare no wo manso be da didi okay enti na adwena ye ne ntanta nti do onfa na homra na yenhu sade ote na bronisi sin is believing ye ni hunu sade na bodwe yiyi na soma totom na nani akeka akọ akiri no a mobro hunu beba sansa Ghana de huni pa mobo na yadoma so na sene na onya ba nso na yade ne yade a obese ya doctor for so mu na enso 21st clinic de
yade no gise nipa na wudie ongu ye nko ayetime ma na ahode ne papa na de ne bako se ne papa na wo sere no mo anu onim se ne papa betimi aboa no na onim se bia de wo ye ne papa ne nti ena ma ho ya eye no ya be kɔ ye ne ma me fada mbese ne nsan to dwa biem 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 na also what they aba papa no di asem na obeka akire na kwada no di asem na obeka akire no batapa ma mentu enkwada maba wone mrante ya wono musi so nefo ewi ase from ente hoda enesa wonya akwanya pacho aya no wasom ye na from nte hoda abrabo edi adane abrabo we no wonya ne tote saa eto da bia mu beye de amount na akwada nyini ya eya wo hu kwoto ani a wose aba na akwada nso paade ehu na de kokko ehu na yete damna haba na de kire no ye tufu na se wenti a wo kwanti ade eho de ka hwe a wonte aha so wenti enso ene wo mamati kopo enne emaba wa mabu na esi so mo amowo ene kura de je chesi nyina nkwada na sorosoro wanya wo bi ema ni pian enka bi a wahene yirimi nyane saa enka bi anka nya mabra boni o bi anka me komanim kura che sei na de okropo aya wadom ama wo maame o papa o mu pian e wa abrabom hwe ne yete Taliban ho ne yete Taliban chem na wanka sakura no de hwe ababa wa ma ho kwa masa akwaku anasiwe e maba wa ma esamiensa de wachi wo mpona kulampa o ye hu o mu ana wanka o manka ho kura na nka ho na wo say wo ba be ye ya ba be hwe o ma e de ama ma anya gina bia papa bia sani so ade hunu na wonya ye no abemu ama wa na asa akwa awie ya ma eso de bia mese apam ye pre edua ho saa so no wo nyini kurampa ena de akono de mu oduo de efre ene de anim onyam hye wom amfa so wo so ya amfa so be ba so chawde ama na fe na wo nyina na eba se wo ba bia wo tie me ebedi madanse ase wo nyini dum pempen so bia wega sa minya abotre ma me ho a minya time ma me ho a enka bia anka nya nie because wo nyini dum ba bia fe de wo ho se wanya wadwuma a wo ye oba ede be na ye buo kwan so ani die kwan se wanya wadwuma a wo ye na emema bebe bia mpe ba kwadwufuo dabi bebe bia no ho pe ba kwadwufuo na de bia fa na da me ho be kire me no Avram was say ayi be masa wo twempana na ada ho be kire wo no o ka cho girlfriend so ma 500 cedis no antimi ama wa mba cho janu kwan ma ne nko boadiwa onya boachewa what ma say ene maba wa aba ni abotre na ye pre ye ho saa make I say o say abrewa ti how de wo ento wo ada akwa say ya ti wunya be ma ye chidie dia nko na o so de ma de wunnim ntia dia wade ma won senka wunya abotre enya time dia ma no wa focus o wade sua ana se bia ayesa ye nwomesua na se your friend is saying ensanu djuma ya wo ye no a enka woda che be ye fe pa enne wanya obi ma na pian kwaku ye bo a o papa ti ase ti wutirimu ya wode na ye discuss ka bia obi se bia na ye dia ma apamo se kwa wi akire no se senko onya ya na nka wo pe enso no mo ano emfiri baabi mabiem dabi opportunity they say comes at once eto da bia beba twice amount eto da bia beba twice amount na so bi wo ho wonye banyansafo onye badwemba no hu se bia de ye batoato aso bia bedrum rebi no mabiem sempo no so maami o so papa no kra no se wawu nso so se wanyare ana ho ena se wawu nso owu atimi ba at any time ya fan hye ya adwemu se ema yensu so fa ye nintu nipa so se ekwanya bama o sa maami ana o papa eboa wa mpacho ja so oden no na o hye me so dodo na o tiatia me dodo
ena bibia me bi oka pe kasa dodo mane pe kasa na wan kasa sa bre ya daache wo kasa ni nyina ne ba begu so wo tenetene wo a to bo ase no won tenetene so papa ehwe ma ma ehwe wo a bra wo ase hye wo nom so asuti ase anase wo masem wase na bibia so nkoye na daache no wo ho antimi ankwa kire wo anya sa pa dia eniema enkoye emfa ma apam mesre papa no baabi owo bia ye besre no se onfa kwaku yeboa abode nche no so de ache no ana ho oboa me hwa ya wona komem ya wona komem ya ewo papa na komem enu nti ena ompese obekasa akwa akire no se maame me yare me kasa me ka akwa akire a mesu cause akra we said na me si do no sani a me yere kra wa firi mu fa no se wono ankasa ne de o se na yere no wa wontem awo enso ofa ne hye ne yam se ono ankasa ne ba na ne nua ba no so krampo no oye na ne nua ba no so hwa wo hwe ne nyina achi wono so de ne ho koye nkrabone sam sama wono so be ma bi konyem no e ma ye kasa wono so awo kwada makoma enum akwada ono no di 28 years na achi no ohunu nso so a kete o se na ne maame no ye eyi epu na nwa afro ni bia tia krokro wakama na ohu akwada na abakasa afe na wasi so foforo nso wa wo makoma enum so ensia wo enti o se nkwada na ma ne nsa si fom wanya faso bia efri omo so na hwese wo se adrumre bi se adwuma ameye abrofo na me no omo ye adwuma bi na akwanya ba se ye betimi afa nipa ama wonu matimi akoye adwuma no yesi akatue ye tue omo Dallas na me ba ne yesi ukita SS certificate and ase your friends SHS certificate wo se mi ankasa me ba oni bi ntinmenti mi amfa na nwura adwuma bi sa no ne drum na bi kura na ma me fa nkwa na kwatwere no of the kini bi o se de manyini dodo nti no ka na mpese mitwi no to ka na ma na ka no so de ode koye ye no into wase wakasa wo kan ade ebechi ba ne nyina mu no yenka ncha ne se se wo ba eja ne nan egu sra so a ya na ya pepa yentwa ade bi wo ho a de wo ben wo no no na besere wo to de onu dware no na besere wo to enti no wonfa ne mfonso won kye no minim so wakasa wo ye bibi aboa no a obetimi aye bibi de aboa no kakra krampo na ode be ko hospital na ewo gidie so obetimi aya aboa ntine papa no so otie ne a na da Roma wonfa kwaku yeboa mfonso enche no na ono so ne name paawo me so mi name no oso ono so de yeboa de akora ne to no eto se wonfa ne ni agro kwaku kwaku ya akora bone kwaku ya akora bone ahina koma ama se wo se baby o won do ka so obetimi aboa akora na woboa apam yenhwe na yemfa ensi hasenom enche Professor Dela Bochi ebeba betena se na wode for God and country dwumedie no etimi aba beto aye so na bibia so etimi akoye ede amayen na mamema wakwanya na boys na wo mo ba no oma no sima kakra bia enche ebe sori adwa so na efama wo mu na yenko ene wiase no se yese boafo ena na yeboa ferikatacho be ma na kan se nipa bonu ayefo na ama boafo aye na obi eyi ne yam se wodom aboa wo no woni bibia ye no mpa ya ama ne nsensi fom woni bibia de hye nanan a ema ne nsensi fom yese empanimfo no boa ya ma yesi afifi yenso ya sade ese yebedom ahwe wo mama wo no mosen tutu entenya bre a wo mosen betutu no ena wo san so aba beti wo hu ne suo enti wo ye babunu abamu afe ne wasi so yesi ye frɛ wo abrante ye bra hwe ho a wo nte ne namba nkyere se station kotre namba nkyere sade station kotre ya pam dada hu ba bia wokɔ wo bo hu se wo dwane no wakɔhye card apake ase ebetu anu wasan kɔ ba bi foforo enti woni beba ho so no na wo nna no a na wo hye no the obeka kira say life begins at 40 enti wo twanya mfie aduanan ansa na wahye wabra abo ase no
ene life no ye wo wa asase enti hunu se life begins at 40 na be life begins at birth mo adaya wo no a ye hu se o kasa no ana wo ye dede ya bo wa mo wosu no e ho no wa bra bo asase enti ne ekobia no yire wo ho se wo be pema ko enim na wonya biribi papa bi a ebe so nchiri maso ene no emfinse na anyame atwa ma no kra ye ntan nuru ho enti wo bibi ya ye nentem okay enti so wonya bi a wo so wonsa de ye so na beti na ye hunu bunumu no ne ho ena enti wonya bi sa na won so wakentere wo ho se wobetimi afiri ntem enti se afe no wasi so a susumi entufo suma krobia ni age enya ode susuma namfo sam nya ode ena de wo hu ne nne na wani di akiri kitikiti no wokyena ebeba betaw na ho saa bre no wapere ho afade ni kwanse wofa enti se ye wo se bekum so na ye nhaye ho ewo nkusie ni amoku ya ho ni mpuro hu nkopra ye wa adwene se wo pema ko obi say the sky is the limit na the sky no kura no heaven in the sky ho it was sky na chi enti ye ne say heaven is the limit eno na bema da ache no obenya papa bi ente sa na ene udi ne ekoso achi a wa brabo no a obi pese esi uye no obi nso e ka no nko anka anyeye because the ene se ebo ade eye no wo mo no wo mu si so no ehwe da ache bi awo support aye wo de mawo so ma me be no adua na afira bisim e de atoa wo school mu no ye hu se wo achigina bi enti ye mo wo achigina papa no wo nsanka ene ne pipi no enti wo ye ba mu ana ababa wa susuma peer pressure nchew na enne ne papa bi ma oda ache na mom oda ache ne betimi abo no fom ene ye de ensanoma hyewase wo fan nu bone fa red afa wi ne emu ne ekeka aka ho woni beba ho so sesi ya na ubohu sa onamfofo pe wa asema ye twa ama wo na emomenuru bre a wakwada amu awie no na ye ntoma obiu eno na de krono ne niema binum a emwa ebesi wa brabom no okay eno nso wi a ewi wo nompe ewi wo nompe nso aka hu ne sakra no na eye mre okay enti saa bre yi a wasisuo no wo bibi fa na yonko a ma wo nwoma bra wo ko school yi ma books no nya wo namfofo wonsem nyina ka kire wo mo na wo mo futuo bia ansofa ebewie no wo de ko nso ho atwiro ni mu a enkunim na beba enkunim ba nso a ya na me paacha na certificate so okay mpaacha wo mfa me bai empe baabi mfa ne nse ne set nye de nso da bi se ne set ya ekurawo ne wo hwehwe bia no wonsa betimi aka enti ya nwe yanim na yensua de na daache papa bi ne nkunim de na ne yefa no ya beda wase apam dada no emaba wana mo pra konkon de ho no me se daache se wunya ebra ma ho a wo daache wa na obeye selection no obeye selective lady yeah emema no we ba fe na wa watena so calculate niema na wanhu de wankase wakoma pe na wa choose but ene ya se okodidi sikan ketenkete achi Yero John Dramani Mahama besi emampanyi ankokwa nketenkete no wo ma ne ya woda yeah o poultry farm papa bi adaache nyame ahyehya ma wo no wo behwe na wabo anu agu na wakwa akofa emema nketenkete a won fe nketenkete na eba san so a apam wankasa wo daache na wo sei no se wonya obremu piafo a eya bron ho ase na wo mpian na ene ensa no ahoɔden wom ebe kakra na honamdua no nyina agogo na ensa no nso emu ahoɔden asa na ebedru saa bre no na bia na wohia saa mo na wohia saa pia no nso no na entimi emma benyansafo enso yensemi mo na ontimi emfa enye adwuma sister nyako wo patase Grace Chapel International pacho asida enkoma opimi sister ba ko pe ene one bra ya mu nyina ne bra ben mu ye kye mu nyina nyankopon enhira mo papa ne nuado
na secure sanitary pad ya na wono mu ase wo so ya ase na hote tampa papa nie ko pebito e wo shop bia mu na eno achi endpoint homeopathic clinic enso eso ya ase wo se wa hoto fie ene ho shell signboard ana se eye kronoma bohia kumase wonsa ebeka no kasa mineral water eye CASA wonom so ebo ye chidom so papa wo ye eye dwumedie bia betimi dia serve ahoho no eno enie eye ana wahwehwe ebi ekira kwan time herbal mission so eka ye ho ewo eye awie MWHO asem so wose wonu mu a ato a wontimi enti bi nie anasa ho nam yaw no fever ne nyina da huraye no ebetu nase ma wani nchire mu ewo herbal shop any pharmaceutical shop obiemo na ekwaje wo de efiri ho ma me na enwumako anyina se hajia special local foods nso eka ye ho atomic ekwan so hacho atomic ekwan so ben transition enuane papa fie ni ho hajia aduane so fomo a na apai se ta osuro nyankopon nti onfa ne ma propro ena ye naduane wo ye de se de wo ye wo fie aduane ye wo dan kasa sa na wo ye ne ntine bomoden nani no eni kasubom mame na Augustine ase social media handles no wono ena de ye call piaga wa chimasafo ye da se papa also enjoy show no live e wo ho ma so fire nso mame onso ye da se papa wo UK woni me brial onyankopon enhira mo papa ye da se mami ya feel pa ena afi nso so maye na YouTube fo nyina nso so ase apam dada me da na se papa Mr Jeremiah Samson so wokan ye ho me di do OHENEYERE mame akua YEBOAA ASEM abronya ye sori adwa so na for God and country Professor Della Abochi wodi ato amoso afedi SOMPA no trendy o SOMPA is trending and trending and trending trendy pa edino ko pa enti ya declare say SOMPA is no more a new station enye new kra because owura mu sesi an na bebe ya haja bebira to agu wura mba bi kra. Yeah.